Era beka asin north asin ne de kwa me nanya agro metim kwa mu nyame am hwe na Agyakoo na dakam ye nesin odi misiwa no metu ahwe chese ye bre ankasa nse asin no so Kennedy original Japan one deputy education minister ye na ye na me ka ho nti second akase wo wura baabia na chese wodo ba ko achira ankasa but yetimi wura baabia du okra na chese utumi se nti ha ni nyina so ne ye kwa nsa no ntwere ye ho nti na amamani age nanso ni nyina mu no de nyame pe no ye de oye ye adwuma na kwasi ada no ade be chinjuada na binada so ya to aba no na anadwo no minim de ba ya chese yade ne take misana memfa asidama eye chama buti on ni nipa papa no metene so even rokura bigini kototo ma meni ade a ye no eye time amede no ibi ya najo kura ese misa solve 12 na menum obehwe na ne phone na efre na chese kai so sorry no wodru no chese papa no de nyame anim ni wow o kire odo enti tama ye hu wa na odaka no na wo bakum omude wo bakum ase na me bakum ase na nyagro ma ye go ubuza mi akwa me Agya me ka chese Agya ma hu Agya ma ni anye se ro Agya mre daka imu no ma ye mre na me hwe enyi eno kura kan me to o che afi na chese ahoden aba ti eguso Agya okay ya Nyankopon ase se otinkwam na Kennedy ohina Japan o se ono ana eko kwame we de se eye kaledo onye black and white ono ana eko obi enu adentia yo kwame so obusami amechirim sebe mpanyimfo si di onim to ne de ni gina twene ne am sure oman bia ye wo mu no se oman no enije bebem onua behu onua no sebe afi ne sin asra na chese what ye na bibi ekoso na oman bia so se mrantie ne maba wa wie school no munya adwuma anya ka hu se sa oman no obekwa ahochirim na ebeteti apansam na tem bia so obehu se owie ne eba oman no free se ye culture na yiwo mu no ye se o maame no papa hwe o ma sen fifia ese se wo so hwe won ma won sin tutuo na o maame abon homoden papa try ne best na se odu mpanyin fie so ese o ye adwuma na obabu afie na won so kase me bayinia na afi ukọ abonten ba wo sa dan o maame no ebi kura esa ne o maame no ne da wafu 55 na o maame pi akwa na o da akiri na na obrai ebisi wi nti eba ne saa eyo haw ana MPP party na yiwo mu empanyimfu ebegina nyina obi asefata obi abon homodin bi asede obebo nenso mpanyinsi enipa mienu tumleka eye den abaako ne dikan oma no sebe mesre mekan ye ne yade enya so yade enipa agina nyina hwan na oma no akoma eda no so hwan na dwene oma no ho hwan na dwene adwadifo ho hwan na dwene wo mu ni bi ho hwan po na oma ne tete pansama ibeka no ene wan Kennedy ohina Japan firise nyuma twitwiri die wadwira gu man mu enipa mpempem a ohwe wo mu aye ono an botom onya aban eya no bi ese na Kennedy oni aban mu eye den no ma no ayese Kennedy wa aban mu nanso cabinet meeting ya de fa adwen ebi enyuma ne ade wonka ho bi minister wonka ho bi enti ebra ne abre nyina o ka kire ni ne minister se mokwa monka ne se ya ne afi yesi agye no fe so odaneti kwa mamuna mitrim na chese o keka de o mo pede egu nachi enu nti wo ye hwe anyi enu na watena sia hunu se sa na tie de ne kana mu ntie dia esese meba na ade na minim ye no meba ba ye magana ni bia eho to no na asumdue ba o manim ena wo fa ba bia obi a se enkoyi wo fa ba bia obi a se ne ho kire no
Inti ne ho kire no ne ho tire no ye be ye den ya kwa abonti akeka kire nse ho kire wo nyina akire no kokoto aba ema MPP nanso so no mimi de minimu se ekuo imienu ya kese ye MPP ne NDC no MPP de omo dreams a omo timi de boa oman etimi de ye oman yi na se nipa ebu ba be fu ya ye ntenase yakwa abonti ye chini kwa me mabre o enu ana me wo be kwa market sebe obi se market ya wo bai e de enti na bai yo obi ba to bi obi kuru to bi na sorry ba to bi ye ma me no ma hwe twi omoje ba me so Agyakoo mo ne mo mpanimfo no nkasa omuni no man to aba na market di o hina Japan dia ene mo forget se mo baba ye nchese ye to aba mam di ni pe ka no ene na esesi etie the empanimfo ka no ene na sese yetie the Ghana fo dodo ne ka no ene na sese ye den yetie nanso me hunu ye kwame na me papa yi si buate na okasa papa no metene so a na masori kwame minya daje ne me abranti ekosra South Africa na papa yi ekwan ya wode ye fa so wo South Africa ho mi an frère mi an manko oh papa yi kwa odi ye faso ye ne busua na tu nse didi papa yi oyi ka maami a ba bia meko bia no ye be fa me ede meko o maami hu se ono so Ghana ye de hie bia sebi Ghana fo nyina ni je ne ho waba ade o ye maami manage na de adunu sesi no ye kwa ye ho se ye nkoto ma Bawumia enyiye free se emeyenye ne se ebi empanimfo no dodo no a efri se omo be ko pension anase omo adi omo adwuma ba betena senti no ye mfo bi ema bi a Bawumia mra na chese ye ntonko so na otiase ye nkwamunye hwam ye ne sa efomfo no ye on den emrante ne mabawa na ba no omo be ye den enipa no se bi wonim adwuma bi o wonim adwuma bi vice ni di onimdi wo ba said bi o said ye bie kwa mu na saa na yedi no me kura de metene ma me di ni saa pepepe nanso adwuma bie be ma brante anya bia ya baba wanya bia ye me ma me na okoto abeton no obeton no yi so no abedi kakra beto so anya ne mfa so ma fi asomdua ba mu no ene ne ye ka ho asem Kennedy wo hina Japan so de saa ne ma ye keka nyina achi no da na bam onim adwuma bie oye dwadini wadi kan kase oma wi eni kwanse nke ho kire ye kwame anase umban etise kontibi hwe ye mpanimfo ye unyina age twa kwakodi nipa ba akofo achi no na menim se wo munim kasa panimfo enim kasa o munim campaign ye pa na mwantibi anya campaign ama kwada so tu afia kobi kwan yenye ye kan say Antoine na kwan kwa abre kwan munim kasa sei na yanya kwa abre kwan na munim kasa sei ana manso yanya kwan no he mpanimfo mesremo ma ne nyansa na makasa yehunu yanka anu aduro ni babia munim kasa sei na boankra sabe egusu anyene ne sien munim kasa sei na Kumasi airport nkiyabie saa bre na nipa kura nya adwuma ya anka nchew mepa mo chew over 90% complete but aka sen aka just a little newton ya de twen hwan aka 10% cra ya de twen hwan ke nipa he ena benya adwuma ye ho ama sabe obrani ateti so ate enti saa munim campaign ye sei ye pa mo chew bebre ba fie di o madwuma to ho enti wode na dwuma to ho no na obetena fie no ebi akakra oye ne so bete enti esese wo hwe ho na se de bia emu ye ma emu pie enya ne sa mpanyin se sebe edidi agya ene amuna ene nam memete hobio hilltop amete abi nanso ba bia mpanyin fue ya ba betena mo nkohwe asase ni bi da ho kura yensi yento eso asphalt ye gu ho ba yenum so a ye kokohwe mfuturo ekuyen kona kohwe mfuturo ekume sabi aban ba power me ka ho bi kwame ntokura mi wura mu 2016 2020 yade no e ba na me nante ye na ne ye namu etimu nim kasa sei
se munim kasa se padia ene mo nkasa ma asantema se de adu no panisi mo ayebi agya yen kasa mo ayebi a mo nkoso me de me se Canada ohine Japan ana delegate amokoto aba no me sere mo sika de beba ebetu atese obi hwe de obi de beba ade achi a ode de emu apia yeden aba sebe sika ne ba me traka chiro se enyi sika ne bia madada o de beba bia age bosumi wono yire no nkwa mo kwansemu enye hwam ne muni di ma mo akoma entom yem nemum se opese o man da achi gina brane eda memendai ani yebehunu opese o man sini tirase a eda memeni da wi ani yebehunu eti mesre wo na koto aba na bikoto bi agufom mensa eda mensa yem de ye hunu no ene de ya tie no mesre mo obi ankonkoto aba no ema Canada ohene Japan na se de enimu ne dada na adwuma bie wonimu bie Ghana senka yete se Dubai sesi ya enkenche ye kwame Dubai be se no enye bibia o ye ne yede yakuru ye pese aha insuo kura na ha ye de excavator yi tutu dam ne ye de insuo yi ye de ya chi aguso edan ye si ye enkane a ade achi aburochire ete se haya na nso obononum ne fa pe na kuro no asesa ne ye de nkade ye twa hu hyiren eye fa de wonya sika no wasi mame nko ho na me nko hwe de hotie obeda hotel obedidi sebi obeto bibi ho obefro taxi ebi kura tete mponko so ni ade ya achi mu na $10,000 no de kwaya no wagya ne ho enna papa isi matena buruchira cha ade efe ye me fe nti ye meye ekuro ye ne tourism country na ahoho so mrem sika mrem na nipa nya adwumanyi na kuro no mu nsante because tourism ba kuro ma ekuro no man twe ba bia ehyiren akwan nyina eketua eye tum ene na Canada ohine Japan eye ne dadwene ase yenim ye betimi aye na so eye aburo ana se ye tirimu oden ana ye nya ne sa na de bia no ye nchi obi dogon ana da bi mo me ye nkoye ne se sebe mesre me kan ye pe obakwase agro nanso ye mpena wo eba ne sade a ene anya de a Ghana fo ene ye bedini ye enti delegate mesre mo odi empanimfo ni nyina akodi baabi no wo mo nko mo na daachi kuroi eye mo de oman eye mo de a mo nko kire mo aden e wa akomapam e ma Ghana enyina brane kwa me de me kan no Agyakoo branche kwa me what Agyakoo branche dem na oka no baba ai ebinom se ken ni bufu tentem oh kwame ye wo suku yi teacher ni timi bu ya ni wa se die ma me kura na papa atemaguso o kire yade asori aya hwe nsoli bebre sofu bitimi di atem amintimi modi o kan ko ade wasum enti wa fasa akwanya ne so aya na sofu no ye ne den kwame yi hwe ma me nka asem kitu bi nkyerɛw Ghana fo mu ntie MPP mpanimfuo twitwiridie mpanimfuo president ne mpanimfuo twitwiridie akohie ye meeting o a omo podi abababu akuro yi o say yo na ba akwa timi a record de aba abonte a kwame na wotete kronfo na obowa kronfo no wotete no na ma akwa ene okotete ye den ene na okotete eye den ene na o se enti mpanimfuo pa kobopo afa adwea ba akwa timi di apia bonte abegu wo mani mu ase hwan na yes ade no mo antimi anyi na kwa hwan na yes ade no na so de abufuo kakasa wo se wo se party no ene na Ghana fo nyante asem na se epa omokobo enhihye ya omokoye e dia bebua sebi oman ene bia omokasa mu no ba ko akwa record dia ba se ensan wi ani ase nti se nipa na ode ba ye no sebi wo opposition ni ana se wo ye den na wo mu na wo mu ya yo ye mpanifo ye kan bebira enye yi eti mesere wo mu saa de ne de e ma mu nye bio ene na Canada ohine Japan kan obi si odidi MPP fo atem odidi atem onim adwuma bio odidi atem nkofo ne workers bebire otua nka emfie bebire mi hu se obi aba abonte se Canada Japan ntua mekada onim ade ne ye kodida ha dam ya wa bie mako be enumi omo de kanu na asiso
kodo ibi na esisu na enam so koba fi se wuntimi ntom ndwale enko akire Kwame 1998 ana oyes Adam we emfie seni die kotutu bi wo sire mu ayade ba wata aduane so obakọ no na bonsu amienu na ta ho firi se wonimye wahwe so ye baakofo ye ono na adwuma o ma mfa ni agro o si di asempa fa ye adwuma fa adwumutie ye ho se Ghana ni do man no etikana di o hina Japan de me ni suba ni nyina sese wo ye me ya oni na me follow no sa na metie okay me ma magye da mudie bia wo de Ghana ye ya me so me na mabonten a de wadidi ame no obema ne nsa so aga se Agyakoo ni na me so me di na yeden atena se sa na me hwehwe no eti me sra mo delegate Agyakoo enya bedu that's right eda me me da me sra mo o chane twantemu ye wo catch delegate no na de entie so moto e de aba no e ma Kennedy ohene Japan no ye ntie o e wo ho de me pese de entie a me sra wo mo ne ya sebe me nsada me nsaye mu ne se Ghana sebe ye beto akoso ehunu ne ye hunu ne mu apia eye da me menda se ye pese ye free atete ni enkwa na ni abenedi a ya anka se Yesu na ye nim se eniema mu aye din sese no a eye da me menda omo ni etu ahini sese ni esi ahini sese mesra wo mo se omo do Ghana no omo do omade hye omo do omo busua edo omo ma omo de omo ba asase su sese se o mewie adwuma o mewie school meye bedin mana eda memenda no mesra wo mo ada enya nhye so na mum sebe mekasa kire o maso omo nkonkoto aba no emfa ma Kennedy ohene Japan na ni onim ye no a onim ya waye bia me ye huna Ghana ha ye nim no omra ni emfa Ghana sebe enhye ne nsa minim se 2024 no kwa mi baby ebeko bia empanimfo emrante eto aba no matu di achi obi si mi ntubi nanso mi nim nu ye kasa na mum 2024 no de mo de Kennedy Japan ba ene eye fala na mwati we nyina na mo se monte ase still ye de ya yire ye komu de na wonsa no so wa yire mu bebre no ye bebu mu 2024 no wo yire wonsam ani ye bu mu firi se Ghana fo de abufuo beto aba na tiawa ene ye wo panyin kro no me domina na wo kwa wakura se yenye wo ba kuro mu yenye ye mintimi hu ba bia betena firi se ba bia befa bia ye bo ntutu wo ba ye da atrase etimu ntie de ye kanu delegate na mo nkonkoto aba no mesrɛ mo nkonkoto aba no emfa ma Kennedy ohene Japan na Ghana shebre no ensensi ni kwanso okay Ghana shebre no ensensi ni kwanso Agyakoo abrantie aka Bidam